Berekumhemaa se wo bema Berekum na braba besi wo hene abusua sambre de na Berekumhemaa nkasa pu niema agwabonten a kire se nye social media so ne yesi hene eye Berekum ne yesi hene ye swaye ye nswaye wo Berekum ahemfie ne abeye nswaye wo manhia ahemfie ne nso se wo bema na wo se wo na wo beye Berekum hene dia Berekum ahemfie na ba besua Berekumhemaa kire se ampa ono ena ye hema wo ofie ono onkwa na chi na ode ne nsa apem ne bo wo kire se wo yo ba hema ba tankese a odwene ne manfo ho Berekumhemaa me ate ase se asante ene migrate ananso omukoye omukọ chechire omukro ewo Berekum broma mu eye buna no nche se eye asante na se ye buna o se ye asante omunyina ye nipa baako emma obi mfa ne ketema mese o highlight se ye wo buro ne ate broma ne ye buru se dabi eye asante ne aba beti yakonante akoduru ba bi bebo ye bra eno nkire se ye nuanom aborofo ye nta awo mu ananse ye asantefo ye nta awo mu enti de oso ye be mo ti social media ne se na sei ene amfa pampa so ne yi no enti ebe yi ahene no Berekum ahemfie ne be yi wo hene no onye nswaye enkire ne mindful mu hwe tv ne subscribe na fa adwenkyere ne bra ne share video no modofo bi enya bi enhwe ene de ya Berekumhemaa ye yi no nche ye abusia de hye brante krob ya asante a wonya ne nkunya din fefefefe amankradi a wo otoso mienu oye nswaye wo manhia wie na busia be ye deja ebe ye buburuja yesi ye ntiase yesi ye mpene ema kontire ono aba manhia ahemfie ebe so ye be kirekire nsemu se sa brese brante krob ya kofi asante kra no oye ne na ayo na konta ni mpo wase be nya nche na kirese Berekumhemaa so ye na ase yes na tire nkanti mu ma bontin so fo amefa akọ ema ye wura asante kotoko hino tumfo se tutu siesie asam ma bibia kokko dedi abusia da ye wura yi de shebrante ebe ye nswaye e de akire ye wura Berekum adehye Berekum akunini ani ntini beduru ha sei no na ye se sa ba bi nso da bru ne nyina ne se kontira wo begina ha ye siesie ade no ode ne selie ema ye hu ne sie aduasa mienu no a wono apam ka che se ye siesie asam na wie ye wura ye na che ye wura so agina tum gos ye hu se feeling ka ye bia ni ne ho entimi nso me di mani monyam ene me mpa ibo kwota akire na afa bibia be ye bokọ no ene hu se sa kontire oba manhia ene hu se bibia dadin no esa te social media ne so toto ayampia se me ba manhia ne ye mi sei ene ba manhia ne ye mi se e ma honom no o me ete ase se Berekumhemaa ne ye na wo be ye nsuaye de akire ye wura no omu nti ase nti omu so ayi foforo abusia de be ye deja ne anim se bibia dadin ana se bibi foforo sa beba ene ebo dwata na ye yi Berekumhemaa ede na kirama wiase ne Ghana ne Berekumhemaa hunu sa ampa sa mre die na Berekumhemaa waba na oba atenase na oba bebu Berekumhemaa ma Berekum abekra be hwe amane na nkrofo so se enye yie no ayeye enti nkasa ye ne mu ena Berekumhemaa ede warning kese de akwa manfra omuso omu na ti asase so na nso omu bokro se de wo so wo bema no onsinsuo man sa na waham no na wo se wono na kroni ya ne dia no o meje Berekumhemaa no metena so esan se nye social media so na first esi hene ena nya abonten so na ye nswaye wo be ye nswaye a kire Berekumhemaa ye Berekum ahemfie so no na hema eho na ote enti wo chind wo se opese wo di Berekum akonya no o me ye nswaye e wo Berekum ahemfie na wono nso otwen no social media so no Berekum na be ni akonyo social media social media didn't see what social media konyansi wo social media benni hene wo ho na obi wo ho kura onim wo na otena so a waka ne ope na woye bai ana woye bai mai wodi Berekolo numbra minisi akonwa no wabesi akonwa bia no ne asem na wamma mesi akonwa no che asuoja no woto ayampia meka kire Berekum for some mesramo social media na de bia mfi bia muya bia nkana komanto no yam sane mo akama komato mo yam a ye de asundwe ti krom ha no ye de ye pa asundwe krowei Berekum asokore me nana no bebe chekere ye na enam ye wura so ne ma ye betena ha me nana no ba sa asrafo sojafo be kon ye nti kuro we de Asantehene kuro ye wura kuro no bia ni wo betima ji kuro we afa Berekum ye ka Berekum asem ye nka kuro hwe ho hye bia asem Berekum asem ne ye ka
nti mesrɛ mo mo kam ye no mesrɛ mo bia nka kuro bia so asɛm nka mo kuro na asɛm na ya hwɛ kɔ na befa so a ye bekura ye kuro no ye kuro we ye gya hoho aso kura anka apofin sɛ ne otie bia ba obeden obepo nti bia betena kuro ha ya adwuma eyie onya sika na wodwo no mamu ni bia chi na munya ntokwa wo kuro ha yanko ye yanko kuro ha ni bia beka bia no mantie me sikwa no so se me kwa mani ma na me ko me hwe machi enu nti no medam ase sa asundwe ewo kuro nga ne kita asundwem ne enu asundwe abuyam medam ase pa medam ase mon kwaso sa na mon ta machi sa na ye nyina yenko na odefo chere abai diabo asante munyina monta na chi ye me politics o ye de kuro no mpuntuo ene kuro no se de kuro no mefa de ntoma pa afura ne se ye hwehwe ye meka ye be ye nya abane ye nya DC ye nya minister ye nkita sika ye de be ye na mo no ye besere ye ne mpanyumfo no nyina ma ne mema ya kan bo ne yakosara abane no na abane na beboa kuro na ye den atumpo eno na me hwehwe me nti yanka se metima akoda kuro ya me nkita sika metima akoda kuro na mo ma no de metima akwa abanim akosere aba na ya bede abaye kuro no eye medamase bebre nyame hyira mo nkasa me hyira ma me hu asama me kan kire nyame na ne me kan ne se nyankopɔ no onhyira mo asundwe a ode amaye no awurade ma asundwe no entena hasa me nananom omo ya asantefo nso ma betena ntie se no asante ne bunu no nyina ye kabom eye nipa baako ye nyina ye nipa baako ye nyina ye Ghanafo ye nyina ye asantefo ye nyina ye aborofo ye nyina ye nipa baako nti watim no wakam no mesremo bia ne bia anko na minim se nyame no ono no ni mieye no ye anti a wode ye betena ha na se sebe gutu kwa na ba betu kwa nkwa brochire unso kwa onye sika no waba ne kurom ntimi ntra ha se nya buru ne ntimi minchidia menya den menko mekoda meko kotoko hene ho akwosom no na maba ne ye de aba ha ntisa moti se me kokumase a mamo nka se ma atam Berekum akokumase ye kɔ no ankodansi ho a ye wura me twinshogum ye kɔ ho no asase na ho ye wura twese kada he ye nsense ye nkodo na wo kɔ ho a uhu amamre ne amane na wo kɔ ho a se ne bombesi akasa wo ho no uti hu se bua nkasa ye den ewom ye kɔ ho no Asantehene onje ye hwe midi onje be hwe onje hwe ne mom omaye nkuna hye se bia mfa ni die ma se be na hemfo a beka ne ho bia mfa ni die ma na hemafo a beka ne ho o ha no pe ya na yeda adumura ase yeda twiere mpo ase pa Yankopon yeda na se ne ehu nyina ya ono a enye ono a ne ekoso yi entimi nkoso senna dai ya wo haya na ne meka ne se twiere mpo mbasa yi adom yeda wase adumra yeda wase if you say wadum alakwa na ye wo hanne anopa wie wadi bom no oye ne se ne ye be hia e wo ha nti hia ye hia ye wo twere mpondrim ntima ye hia
Enyankopon yeda wase pa adumra ne odi ye beduri mi hu ne menka ane meka ne se meda wase Berekum nyina da wase emma ne mema nyina da wase nkura nyina da wase mi hu ne menka mi hu aseda memfa matwere ampon efri se na kono na edre na Yenyankopon na kan sese konum ye den se dan la yen frɛ no na ye frɛ no na otie yen na waje yen so totobon so Nyankopon no waba wase one hwe kan na ne okan ne se oda wase aseda edi ho koma yade nyina ye wura Potokohene Mira, baby, I will be a me bo udra na mapaja mimu. Me da wase. If you say, asana bobo ye na e koduru ho. Wan frɛ yo. Ya ne ye de asem ye den. E koye. Na asano na mu edre. Nanso no nam na botre. Ene ne nyansa. Ne nyansa kan to a wonhu ano. Ti se wiye mu nsonoma na odena botre ne nyansa danda na semia ne yetwa kwan ya me ne mempanyimfo na ne dai ne nyame aye no ne me kan se ohene me da wase eye ohema na da wase Meda wase bebre rade ma won kwane ahodene na won nokure no fire adwuma se ne wo ye na efise senya botre ne ne ma papa no wa nka ne ehu nka ye nhu meda wase nyame ma won kwane ahodene a wotim de kwa na wotim de ba nya ahodene na wode da ho meda wase Asada santua ho koma mempanyimfo yi minhu asada memfa ma omo mahemfo yi minhu me atiana se hwane twafo anado mfeta na hwane asada nkoma yo medamo sese ne motimatintim na mo dimachi besise ne no mo papa na wa ba no munso ne musa Edamase ahemafo no minhu ne menka na ne enka ne se nyame ma bia nkwane ahodene ye kwa ye betimi asore de machi ame yakọ nyame onshram minhu ka mi ama me made nyina kraso metwene se yere oni twafo na Asantehene metwibesi ya na me fra ahemafo yi momra mo mese me enko na bia mpa babedi machi saa besi sende nyame onshram na me fra ahema nketwa yi yekokum si o momra o aw bia nkasa na me enko isa man to me sam fra o mo de anaji so o man ti bi kura o ha me frɛ no but o ti a obeba nyame shira mu nyina minhu aseda me mfama mo Berekum Jom Royals Market Central Market Yawoda Jom midamu nyina se mamu wom ene mema nyina medamu ase asofo Berekum asofo Medamu ase bebre minyi bi njabi asofo nyame shiramo nkramofo minhu aseda memfa nabe nyame shiramo nyina se mo atai machi ni nyina mu no baba ya mamre makurei eyeye nanano mabegu nsama nanano frɛ omo nyame shiramo nyina
wo dosoro nko amayi na di akere me na menim se ye kuro ha de ya asundwe kuro ye pa asundwe na se ye pa asundwe nti akokọ ma wele kura mbuye na Berekum ha de ha ye boko ha ye jojo ye pa asundwe na se ye pa asundwe nti akokọ ma wele kura mbuye na Berekum ha de ha ye boko ha ye jojo konwadie be de abotare ne ntobo ase ne di ene kasade nipa do ye wade kura wodi agyae no na twe no fa ne bra wo nkyai na ono a obesesa on sesa shonala obekọ ma ni shuba ne ye de ekita no esese ye nyina ye kan ye ho bom ne ye nipa ba ko ne tim bukuro no e makuro no e pagya kọ nanim mesramo Berekum hayi no mempese meka na kese mo kasa dodo nte ya mo nkama no ntum na mo mpa ye se ye kuro no betum pon eno ana me hwehwe me da mo ase me nkan bebre we yanim ti ye bese na hia na se ye hia niema makomienu miensa ana niema bi enkoyie no ya ye betutu ye hofo na ya kan ye ho abom se ye fum ba kum ma na yakura yekuro biya mfiro bi mekura kuro no maye ya ye bekura yekuro na yakura no wia na ye hwe na nkwa na ma sesa mai nyina de mo ahye machi ni ye kọ yewura ho ewo abanim na mo ye bekọ no ye be firi ha ye bekọ no gise ye sre odefo onene mpanyimfo ba ma ye kware ya ye de yakọ sese ono na ye hene Berekum hene bia di ha ono ane ye hene umpo ono ane ye hene sese ono kwa na me maba nti ye bekọ a de ya nsere no ne ye kwa ye ba obabuyo nti bibia ni a si ade ani die ene mpaibo na yesre adumura na ode bi dum no na odi yanim kosimbra nyame be manim fie bebre na wadi Berekum anim na niema pa aba bukroyim medam ase nyame hira mu nyina enti Berekum mahema me ate ase ye ni asante o ye nyina ye nipa baako enti mo amote na boro champem e na bono ho ahwani e na ye mpene e na ye bono ne bada bai bono no e bada bai enti na e na bono president ne say chief no paramount chief omanhene se omanhene so aya o me so ayi kire no amma sambre na Dormaahene mensu akire huru Berekum akunye na Dormaahene wote odoma Berekum so woni Berekum na Dormaahene edi abepom na Dormaahene din bom Berekum na nka Dormaahene Berekum die ensonso ye dem obi aye ne manhene yesi Berekum kra so bai trewa esene Dormaa yesi eche Berekum mienu osamiense Dormaa benyafa enti nka manhene ne manhene die ye den na manhene so akire manhene amenne Mose mo ye bunu champion makam ho abom na nsu atira mose e ka bunu ho no woni nsu atira fo chiti angro mo besi nne mose nsu atira mahene mo mane meye mo ngasete ne ngasete ne kina na nsu anam so omu nsu so ba bi omu ka ko ento omu so me ka ba nifa amenne nsu atira asomdwe ni ho enkonyadan mu buani we mu yesei na mose mo ye bunu champion mo ka bunu abom na mo ka abom sei abusia de odi akire esua de odi kan nante munim ya monsansa machim de begimo na afi maye ne kama enti Berekum mahema ase wo be ma tu na pampan Berekum ahemfie ho beje akofna ne sai efa kire Berekum man na nya bonten ani social media so ene ye nsuaye o se Berekum man oda mo ase oda Ghana nyina ase yewura asante kotoko hinotumfo se tutu yewura ebu odi ane abu emu ase wada ama Untini ya wabe bitie wasi nyankwada ya do bibi ase sama mensuaye eye efe ne ye krabe shadan de ni nsuaye ne danso esa nso woni aguna ne be suaye na ahwe menhia kotokofie na konfo di ahim na ekọ na eba abusia na efe na wo so akofre se minna na ne amankradi awodi ni ya mede na na ma opia nyankwada ya ma onyiche eye munhwe TV Adaroma fansa bo subscribe button ni se ne fa adwenhwe ne bra na share video no modofo bi nya bi nhwe na ahema nkasa ye mu no
ofua ne so anase se course esisoso mako comment section or what I say hwene nyina guo mako ye benwa bre e de amanadako ye ne nyina sa be dika subom e wa haya mosomfo nana adwoanie menhia kotokofie nie mo pia